to end. You are holy, holy, and you Lord Almighty. Our Lord, O God Almighty, holy is your name, the King of Kings, the Lord of Lords, the author, the finisher of faith. We glorify your mighty name. It's our hope, it's all about Jesus. Tonight we greet you. Good evening, good morning, depends where you are living now. It's exactly 6 minutes to 10 o'clock Central Europe time. God bless you. Our hope is all about Jesus. Yamin Shirao, our Lord is holy. Our hope is all about Jesus. Yenyam kopon Kristo Yesu na domunti. Yamwade na oswe. Anumlei. It's all about Jesus. Oh, holy is your name, the Lord of Lords, the King of Kings, the author, the finisher of our faith. Holy is your name. God bless you. Papa trene na Bronya Chibusumi di Canada Tosu Dunai, 14th of January 2021. Na eno yem penny baako na yem sister baako. Ene ye baba baako, ene ye nana baako no di ni birthday. Eti we dedicate this program to them. Enumre ye senya me anu onyam wo nkwa ho. Ye ma me Hana ampofo di ni birthday nura. Ana yen apostle ba ne baba so a ono se na susu di ne birthday Tuesday. So we glorify the name of the Lord for their life. Holy is the name of the Lord. God bless you. Enumlei ebi awurefi wan hye omo wan we hye omo a enumlei ye hear our message. So we dedicate today's program to them. What we have to tell them is God bless them, long life, prosperity. Yes, Nyame se onfa odom ne asomdwie enka won ho ma oyini nsam firi won so oma na asu ne na obedi na asase so nyina nya from na oma ye maame Hana ampofo so adwuma odi asa ne nsan so ese Nyame won kokro se omo ho ban na Awurade mfa na asu so ahuhu na busua mobɔ na onhyira won na hofo nyina mu no Awurade ma won sene won enumre yese Awurade die na onyam awo won kwan yebewi a yebɛbɔ mpaye ahyɛ Awurade die na onyam wo de waye amaye enumre is all about Jesus. Nyame onhyira fro wunua na wunua nso mfre ni nua enumre ye mehyɛ Awurade die na onyam Yesu si adekyen wo yesem se me ye de osoma me nadwuma adekyen bi reba me ntimi nya de wosem ye enumre ye tempenten kwa nyina ne se ye benya tena bia pa bia me yenkra na daate a Yesu pie na no nyama na se wa meto ye ne ye koto no a oh Jesus oh loss of hope Jesus enumre ye dawra de ase ne ya chechire abusua na na ma o kan ye ho so ye chechire abusua wre. The only hope is in Jesus. It's our hope is all about Jesus. In this world, ancient words will run your soul. Ancient words never true, changing me and changing you. We are come with love and love. Oh, let the ancient words impart. Yende Christ Nyame wonhyira wo awofo. Yempanfo nyina enumre nso. Ese Nyame se yemapa ene ne yire ne homfa no. Nyase bebo odin ye wie bebo empire ma omo. Amama so ate so nso homfa yo. Se Nyame on Christ on fa ne santo onso. Our hope is all about Jesus. Share the program. Let us all come together. Where's
world. Lord preserve. Oh Jesus. World. Oh no. Oh, it's a words in part. Never to changing me and changing you. We have come from the world. It's a words in part. And I'm ready a day, young coupon say. Our hope is all about Jesus. We have come from the world. It's a words in part. And I'm ready to say, Radidian, when you're more to me, I didn't know. Oh, Jesus. And changing you. We have come. Oh, Jesus. It's a worship. Oh, Jesus. Share the page. It's Hour of Hope TV. God bless you. You can subscribe to our YouTube channel, Hour of Hope 2 TV. Then you can get all our videos. Now we have opened it. So now, no cover, we have video, baby. But also no ya upload this videos ni na preaching sia ya nyina ya de begu ho na ya nyina ya di akire abo Kristo asempa ne ho dawuro enumre ya da Awurade ase e wa dom ne asumdue a ode ama ye ho enyumo esi a ya de ya dwumade ne ya besa ase na ya enne nyame de ya kasamafo enumre ode ogya so ne kra mu so abeka ye nsa enumre na yenya mom ni anse Kristo din anuonyam. Oh Jesus. Our hope is all about Jesus. Only one. There is only one God. Only one true God. His name is Jehovah Nisi, Jehovah Rapha, Jehovah Elohim, the King of Kings, the Lord of Lords. Nimre nyame onshiramo. Chiamo akwanso nkonso ya mama kwaba awo nyame agya oba ne nkonkunu den mu ebusa sa ho ti se wo Yesu ya ho ode ne Awurade ye nkwanfore ba ne asafo Awurade so nka ye ho ye nya obia enumre yi Jesus. The living God, oh, there's no one like you. Enumre ye say Nyankopon de no nyame say dwumade na se wo nyame agya oba no nkonkro de mu baabi a wo hwe ye wutie ye bia no ye ka say Awurade nhyira wo Awurade nka wo ho de aye wakoma so de etete wo de emma wani die nwie pe ye enumre ye sre nyame a wo wa de mu ye ye say enumre o medi ye nka wade nyina mu na o medi ye nka say ya ho oden no na onu nkuto na otumi ade nyina ye enti enumre ye busa se ho ti se wo Yesu yenum se nyame adom ho ye enti bomode an free dwumade so ewo emble da ye nim do hwire da ye nim ye no nyina mom ne mo asempa no ho dawuro ye nam dwumade so e hye wo bo se de den manipa no eye mrema Awurade sanse nyame asem makwa de se be ye de onu nyame ahye enti enumre ye ka se nyame nhira wo ye se dwumade na se ewo nyame agya nyame oba nyame nkonkron din mu amen. We begin this program, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, amen. Maybe I will be just open your mouth and give thanks to God, the omnipotent God, omniscient God, the one who has protected you since from say ye wo be pemene say nyame we na abo wo ho ban ye wa ho ode nya wo papa ye nya wo tenene odofo wona ewu kro no ye nsene wo mo wona nanumre ye kan atiasefo on ka ho no odofo minu mienu ye nsene wo mo ya dum ne ahumobro sekatemada bodwem ne moja die mo afusane hoka ahode wo ye mu a na ye ka atiasefo ho a me ye mie ya no ne mfa seda ma Awurade de wo bo so ne asase de wo so ye na hingwa na asase ye ne naso ntiaso de wo osoro na
wodi hene wo baabia ne sɛ nyame ne nanumre ma menu mienu mfa se dane anu nyamoma no owura Yesu yɛda wase awurade yɛse yɛtie nye yɛhoɔden nye bambo nye nimu obro so wadum ne ohumobro sekretama da botue mu mogya mu fusane ohonam keka no ho na de kan sɛ no nyam ne de nka wodin wo ade mu yeyie wo a wo yɛ ahyase ne awie nyankopɔn awurade yɛ nidaso no wo Kristo Yesu yɛni wo bi a yɛbetimi de yɛ ho ato no so yɛni bosom ni nkwa yɛni konfo ni nkwa yɛni nnua bi a yɛdan no yɛdan wo Kristo nko a yɛka yakoma mu asɛm a kyerɛ wo sɛ owura Yesu fa yɛyɛ de wo pɛ enye wo honhom mfiri yɛn so awurade me yɛnyɛ te sɛ de yɛatamfo pɛ de wo pɛ yɛ sɛ yɛ de wo pɛ yɛ amane de nka wɔn ko nanka yawu de nka wɔn ko nanka yale bi abɔyɛ yɛsrɛ wo nyame a wotumi ade nyinaa yɛ sɛ nanumre yɛgyina awurade ahwɛfoɔ ne awɔfoɔ members nyinaa na mu eka se unkuto ne onyam ne ani de nka wodin yeka se unkuto ne da wase awurade yegyina yebusua yeyire yema enyina na mu ewo Yesu Kristo din mu ka se unkuto ne nanumre onyam ne ani de nka wodin ewo Yesu Kristo din mu wo awade mu yeye ye nidaso ne wo Kristo Yesu awurade ewiase nidaso ne awurade so obiara ne wo si eni wo Kristo awurade ni nidaso awurade without you there is no hope for our life without you There's nothing that we can do. So we call upon you. We give you thanks. We praise your holy name. You alone deserve to glorify tonight. You alone deserve to praise tonight. And then we show no nyame ye okese ewo Yesu Kristo din mu. Enumre wodofo ma me no mienu mo mpaye. Se ye kase ye nye bone ane ye dada ye ho. Na ntro na ahye ye ma. Ye sire nyame onkonkro se nanumre onka ye. Onhohoro ye ho. Ome ye nso onu nyame ani. Enye se ye pedin wo nipa bi ani so enye se ye papa ye ne be ye nipa ni so na emu me be ye papa efura kuma mu na wonu Kristo na gi ya tomu enenu me no mi wo ya no ne ye mompa ye bi wano ne bompa ye bi wano bompa ye wo Yesu dimo mantori yandoro bo su kambaraba re andoro awrade ye bompa ye wo Yesu Kristo dimo wura Yesu wa utumi ade nyina ye enenu ye dwane to wade simoja awrade ye honam ni moja no afra ye ade bi a ye ade bi a wo ye ho na nsu bi a wo ye ho kekan wo bi atare bi ese ya ebema setan de ye begina wanim no watoto ya no wo ho ewo ye ho no awrade nanumre ye dwane to wo ye gya ya hwefo ye tiefo ewo prafo mi su nyina kire ye mpa ebo ne se awrade be fa dwen ni akoma nyina no mum awrade ye dwane to wo nkan ye ho ye nyi obi a wo ne ya ho den ebra ye mena wo ne ni da so ebra ni da so asa awrade ye dawo te se de katanama da abodwe awrade do tamfo peye no nka de opeye ni enko benya nanka ye bubu obenya nanka ye didam obenya nanka awrade ye koda ya nsole obenya nanka ye de nka ye ka atiasefo ye nka ho nanka ye nim aguase nanso wunyame a wunim ye firi ye funum na wakakire se wahye ye mbose wurinya ye woni mpaye no enenumle unkuto na enenumle yaba wanim so wokra woni ahoden yaba wanim so awrade wokra ahoden bi ani mu na ahoden ne ho enana dwi ye bompa ye wo Nazareth Yesu Kristo udin mu awrade wanim na yaba wo Yesu Kristo udin mu yada wase odofo maminu mienu mo mpaye ye bompaye ede ye ho akwawrade anim odofo enna ye bedi na asase so minu mienu mu nim yenim se dawi na ye maame ka kire se ye wo ye nanso yenim da ye de befiri asase we so entena na adwi ye bompa ya sire nyame nkonkron se de David kan se awrade ma me hu me na kan ama manyanyansa kuma no awrade me ye hu ye na kan ama ya bobra se won na twa Kristo na ye mo ye bra se de ye pe ye nante se de ye pe ye nwene se de ye pe ne ye ntoto ye no ma basa enanumre awrade hu ye mobo bi wa ne bompa ye fa hu ko awrade anim esan se wunim hu sene se de obi nim wo obi ala ne obetumi aka hu asam sene de nyame hu ne wo anka se hu no ewo Yesu dim na na dwi ye bompa ye awrade ye gya ya hwefo ye tiefo kirew awa ofo awrade is all about you awrade wonkuto na amani da so abra ni da so asa wona obadie mo yeye na na dwi ye bompa ye wo Yesu Kristo udin mu ye sewu nyame te asefo nyame awade mo yeye se awrade bedi hine be fade nyina se waso mrase woni alpha omega ewie ni asase nyame wo wadie mo yeye ye dan wo owura Yesu ye dan wo te se de katrama dan bodwe awrade ya ho aden no wo Kristo Yesu ebra wiase dim de ka bi wiase ehunu de won fai
Erade wunkuto na nanumre ye dan wo wona ye twere wo wura ye twere wo wura ye twere wo wura ye twere wo ye nida so nyina ne wo papa se wo yi wonsafiri ye nso a ye nye obia ya hoaden ne wo Kristo woni ye home woni ye hoaden woni ye nan woni ye ni woni ya son awrade bibia ne no ebetumi aye bre ye beyi wasi nchen ye sra wo nyame enana dwi ye bompa ye se hunyamo bo odomfo mu brohunfo hunyamo bo kayai eboni bia ya ye bia no awrade hunyamo bo David say me nkwase asem nyina da wanim mpa eboni say awrade ye nkwase asem a yedi nyina da wanim ye boni a yedi nyina da wanim ye nsusu ya nye nyina da wanim awrade na dwi ye dwane toawo adesimoja Yesu Kristo a wohwie gu ye ema de bonyefo te say ye sumuna so ade te say ye adedam fikire te say ye awrade a wo wade mo yeye ena na dwi ye pompa ye odomfo mo brohunfo awrade ne ye bedi asia wo ye nyame asem kam ye tirimo po nyina se nipa behu Kristo awrade ne nipa ni mu hwehwe ni mu bi ne ye awrade ne nipa ni anu onyam bi ne ye pe awrade wasam hu su kom de ye awrade ye kra hwehwe wo awrade ye kra hwehwe wo wona ye kra ko do wo wona ye ne agina wo anana dwi ewo Yesu Kristo din mu Jesus wona mani agina wo wona me kra fiwa wona ye kodo wo enu titie ye ne ewo sare isu anaduyo wona ye ne china wo ore wona ye kra fiwa wona ye kodo wo enu titie ye ne ewo sare isu mire mi wa sembi ni wuka minyamie empa ebotie fue yedi ye wompa ebo mu ala anajuya na yatisa wose minyamie yemfa ye ni soanyi na amro na obesue mi o na obe mame ahome enunti yaba o yaba anadwi yaba o yaba anabduya yati one na yaba yadi yeni suanyi na brawo che anadwi ya mienu mompaye odofo de wiase na duru ba bia toro ba bia wiase na duru ba bia ye hu aduru ba bia bibia betimi asi ye sre nyankopon na natwi se ya bananim ye dwane to na disimoja emfu nso bia ya ye bia ade bia be ma ye ntimi nyina onu Kristo de no ne dano ne maye ne ye be dwane afiri na nim ne nya ba bia be fa no onu nyame hunu ye mo be bia na bompaye mansu kambaraba suri yandorobo mantori yandorobo su kambaraba indorobo su kambarabo le masuri yande indorobo su kambaraba ewo Yesu Kristo demu enana twi awrade ya bawanim wona ye ne agina wona ye kodo awrade ye ni obi aka wo Yesu ho makama koma mu asema kire wo se awrade nkuto na waye de nipa dwene ho a enye yie de nipa susu a wonti ase no nkuto na waye awrade na nka me kura me ne hwan de ani me fie awrade na nka nya wo nyame na wo mafa enko tamfo soliti ame enko me mene mani mu no so na nka subonti atuafo ye kra so na so nsanka wo nyame ti asefo se enanu mre yi wama ye dwane sa no ma afro fidisumfo fidie mu ama fidie na bubu ama ya de ye ho a enana twi wo Yesu Kristo de mu yesra wo nsambambo awrade ma bambo nya kasema ye awrade ma bambo nya kasema ye awrade ma bambo nya kasema ye odomfo ni mobrohofo ne wo odomfo ni mobrohofo ne wo ye shewudi anu onyam bedehene na de nyina wiemu de ade wona ase amawo ma me no mompaye ahumobro nyankopon oni bi adamfo no awrade na dwi ye dawase ne sene fata awrade wakan abom se ba akofo ye mu ade a se ye mebo wasempa no hu dawura
Awurade so wafrɛ yɛn tete kwaafo te sɛ yɛn kwahwe abaafo te sɛ yɛn bola so ade te sɛ yɛn yɛyɛ ne nka yɛn ni da so yɛyɛ ne nka abusuamfo yɛn nyɛ hwee Awurade sɛ yɛyɛ mu sɛ wafrɛ yɛ Awurade de yɛka ne sɛ no nyam ne ani de nka wodin ɛna na dwe yɛba w'anim yɛn ho adin sa yɛn ni bi yɛn nim nyansa yɛn ni nimdeɛ enti yɛsrɛ wo sɛ bɛdi yɛn kae bɛfa yɛ sɛ mpa kan nyinaa no mum bɛfa sɛ waso ɔmenase bɛdi hene wɔ yɛ dwumadie mu bɛfa dwumadie ne di so na sɛ adeɛ nyinaa wie mu dia Awurade yɛwura mfi sɛ yɛbɛka wasɛm yɛbɛka kyerɛ wiase nyinaa sɛ wo ne nyame koropɛ no ɛnokore Nyankopɔn ne wasafo Awurade tumi nyinaa hene no unkuto ne nuonyam anidie ɛsɛw ne fataw yɛgya yɛ hwɛfoɔ yɛ maame no yɛ papa no ma wɔ dwumadie so nyinaa kyerɛw Awurade obi biala wɔde wɔsɛ na dade so wɔbetie wɔnum asɛm ɛna na dwe hyia no wɔsɛm mu wɔsɛm mmakwa de sɛ bɛyɛ de onyame wɔsɛ yɛ mpaebɔ ne sɛ ɛbrɛ wiase ayɛ basa wiase ayɛ bibibibi a Awurade yɛnhunu de yɛmfa yi wonam mani da so kyerɛ yɛ kwan yɛmfa so ma yɛakokoduro ma yɛahoɔden bi yɛni ne hu yie bi ya so kasa ya tewone ija ya kasa mafo nso kyerɛ wona na dwi empa ebon sɛ Awurade fo gya so ne kra mu na na dwi na sade nyina wie mu dia elu mfisi yɛde wanu nyamba ma yɛda wase wa wote ase na wode hene wo soro posopo ase no na wa hene tulu ntwade no onkuto ne yɛhyɛ wanu nyam ɛwɔ Yesu Kristo dim na yɛbɔ mpae amen enumere yɛkasa nyame onhyira mu bebre ɛwɔ madaagye ada bia yɛba na moni nyina bebom ebo asempa ne ho dawuro yɛkasa nyame nhyira mu enumere yɛnsebre na Awurade akoa wɔ ha sɛ asɛm no asukomo ɛde yɛn Awurade akoa wɔ ha sɛ wama no ho kwan sɛ Awurade mfa ne nyɛ de onu nyame pɛ enti enumere no bomode atrase na ensɛm a akasi ahintaw de de wansusu no anase de ewiase ato atwene no enu na Awurade fa ye ne yie no enumre aso Awurade ani se wode yem papa ye ya de nyina the only apostle on this platform na oye odin na odoma wonu mu no anadwe yenim se nyame na me so eni yen ebedi nkomo nye obi ase papa Aaron Johnson papa enumre ye mo akwaba ye judgment ni so ehye wensa amen amen na mishira eda na mishira bibiri adofo ni etiefo na me wo hira mu nyina wo mo bre a munya na enumre so mo ne abafidie so it's time that we are spending with the Lord. They be because and yet the time that we spend with the Lord is not a time that is waste. And yet time I was saying no se wunya bre ema asafu Awurade na ubetie nyame asem a eye bra you are spending with the Lord eye bra woni nyame che woni nyame che se woni nyame di ehia na eno no wo kra na ati mu no eno na wo kra no epe nipadua we no de eye edan a okra no atim na so okra se honhom no free nipadua we mu a na adane funu na adane note na ewo se ye ya no hwe nye ye biem de betima ya nse se tam ne kototwene hallelujah enti no nemo honhom na ati ye mu na edi nipadua we ekọ na de nipadua we eba no eno ho wono so no de aduane a wodie ene de wo pene se meme ne wo ye beben Kristo na se ye ben Kristo a asem a efiri adoma henwere nim no sa asem na ba na wono so nya bie di no wa men enti no so wo ben when you come on this line now you have come to feed your soul wa ba so be ma wo kra aduane adi hallelujah me no bon pa ye asafo Awurade enumere ye de wanim onyam emma wo ewo akwanya wo di ama ye na numre so se ye ne wo ma emehia wo fidie so na ye ne wo ma enche wasem Awurade nyankopon wasem ebie ma han na Awurade wasem se emankwase apo hunu nyansa na no David se wasem eye menase kanea ene mekwan so han na no wo ka kire Joshua se hwe menase nyina se obedi so emane firi hu enko nifa na benkum eno na wakwa nyina be jojo na wakwa nyina si wuyie Awurade asem ni ne ye de asem no ebra wo ma Awurade meme de me ye tontoro wa na memu ne kasa
na ma wo ma enti wo nyame wo nka dia wo pese wo ma eti e wo sa ebre mu sa ye bre no ene rode me pa bon se na me so na ma wo ma nti ena nwumre e wo Jesus Christ dini mu ahohu bia so emfiri nyankopon e be sole na ekotie nyame ma ekotie nyame asem ye di Yesu moja twifa so bra wo nwuma ase e wo Jesus Christ dini ye wo be di wini na sa de nyina awia mu de wo nkrunde be ye de wase da ma ye ra wase nwumre se watie ye mpa ye e wo Yesu di mu amen amen nyame shira bebre mini aba ma wo fidie so mfiri so nko gina so na ye nche nyame asa a very short time we nowadays no ye ba anya say ye be spend more days na say ye be spend more time ka bi e benya ye no be che bia no sa time no na che say esi ana esi hallelujah enwumre no nyame dia tuma kuma say me ne wonte nyame asa ma matu din say how prepare are you hallelujah and me no how prepare are you etino a question asem no can asema esa a question say how prepare are you and I how prepare are we or for your dispensation bi to say onyame de emre ne ebre na ye adwuma na sesia no say wo hwe the era na me no mie no ye wo mu sesia no a this particular era since 2019 at the bar 2020 they were 2021 mu no from a bia buff we are here sesia no sa from maniti no ama ye na edin e friend COVID-19 and ye na pandemic e friend coronavirus na no this idea we na esi ye no make my culture say ama preaching bebre asesa many churches because pastors preaching asesa many preachers no is basing on what is going on in the world at this time hallelujah it say you preach a season word and a preaching it preaching we say how prepare are you and just ahobua ben and na wo wa ye dey tie make us say tie ye be mu the era na ye bo mu no tie be wu ebran emra ye bo mu na ye be hu sanya ye besi etu ya namon esiafa hallelujah na ebra ye bo mu no aso bibia betimi esi bibia betimi atu kristoni bibia betimi atu onipa de metra ka to say bibia betimi atu onipa enti enipa so wo ho no ma the question is how prepare are you on this earth hallelujah kristo suma kwentu na menu yetu no ahoboa ben na menu mienu yaye anoba wo se mashe tuntum ye say akanfo na say ye africans no se she tuntum pa ni enimu say ada say yewo esumu anase yewo arehom hallelujah na ya kasa ya sole majority yewo fidie so na say me ameti asole amekọ Pentecost ya papa odaye nyina ya no wo Germany ya no no nyame ato ne nsafre no ye pa bo say bade fa ne crazy na ye da ye sie no ye da ye nyina no ye ja no kwan na enti no ye da hallelujah sa so na ye nua baba akoso wono so no taba fidie so wono so no nyame to ne nsafre wono so ka ye hu biem enti no de me busa ne say how prepare are we season aye womu no aye season bia se wo ye okristoni a this season no na e wo say etimi ekasa kirewo na etimi ese ebra ye womu no ebra ye womu no empempre bra ye womu ni enoma ekoso wo wiase no e wo say nyame e wo say se wo kinkan kyerese na wo ma nyame asem no ekasa kirewo because now we are living in a prophetic fulfilling era ebra enkom sha nyame nam odom nyame nam yesu so sha ye no enkom sha ni mu no nyina mamu na ebi na eba mu ntino coronavirus aba na say yale aba no eno nya ewiase awieye hallelujah amen coronavirus aba no enya ewiase awieye because yesu kristo ehyenkom say na how beba na yale beba mia ntu say okay kan Matthew 24 verse 7 hono na me pasa mami me si hono point no so ansana dia medeba mediaba Matthew 24 verse 7 me kan honko ada papa ye sofo tumesi wone ye echense bebre na hono working kan na me yi point bi afiri Matthew 24 verse 7 no was it for nations will rise against nations and kingdom against kingdom and there will be famines
and pestilence. Hallelujah. And it is a way of Christoni. Nasa wo fa twerɛ sɛm wei nasa wo kenkan na wo sɛ Jesus Christ ka sɛ emra bi beso a aman ebesole aman so emra bi beso a entokɔ besisi emra bi beso asase wo so beba miamia na fe emra bi beso no efe bi sɛ pestilence no na wo ka esan yale. Hallelujah. So wo hwɛ the word pestilence na so wo define wo dictionary mu a kyerɛ esan yale a etimi kum nipa ententem. Hallelujah. Amen. Aya esan yale a sɛ eba esan na no so no ekum ni pantem. Enti no, this is a prophetic era that we are living in. Ya wo ebra enkomse bremu enkomse na enam ye na Awurade Yesu Kristo so wokan ye no sabre no mu ne ye wo no. Hallelujah. Amen. Enti na mase busa ne se mi busa se how prepared are you se me no mienu no se me dia wo mu se sa esan yale bet yenim se twura se mo ne se na se kinkan Psalms 91 na wasi na esan yale esan wiakete no wasi erenka ye. Hallelujah. Na momo no yenim se esadie we no se ye girifo no se ye hu se aba na se ye hu se ni nyina no eye part of the science a kire awieye bre no se awieye bre no aben na no kire se aba na momo no ben eye part of the science no eti abra ye hu se sase wo so sisi mia bi ni ye hu ebra this Asia side on ye hu se asase wo so sisi and even kura Ghana kura me hu se biesi woda enti no we nyina ye san a prepare me no prepare ya dwen kire ye se ensem na papa na kan ye no ensem na yewura Yesu Kristo kan ye no sense Bible se ma enipa nyina anye atorofo na wono nkoto anya no kwafo enti no wo se etwase de Yesu aka nyina no etwase de nyina bem. Hallelujah. Amen. Orofo so ye Kristo ni so ye ogidi ni a se enoma we asisi a eni kwan se eye wonwanwa ena eni kwan se ebo hu na momo no this the time a was a worker se Awurade me da was se wonum asem a wo kan ye nyina ebam na afa no ma wo ho ba wo ho so na wo hu anammo a wo betu na wo ye wo ho bo azie sense bibia ebetimi esi at any time. Hallelujah. Ana obi nim babia onyame ade wo na anaso de memena ekohyeye onyame asiesi obi biara nyame wo ekwan ya wo befra obi biara ade akọ na homigiem anaso ekwan ya befra obi biara ade akọ na kontabuo ye nyina ya akontabuo bi ada ho de ma menu mieru enti no our of hope see ba we say it's all about Jesus. When we come on this night we came here to prepare your mind for eternity, to prepare your mind for the kingdom that is at hand, for the kingdom of our Lord Jesus Christ. So, see about man, you prepare what James said. See what James says, as we so no. We are all war and also you on man frafo. I was as we so. Hallelujah. Ya menu me no ya ho was as so. Eti ya ba se ba no ma. Na you prepare what James catch ra say. Menya ba ma sie wo. Ewo mo say ye penoma was as we so de. Na momo no se wo pen nyina so no. Ma wo wura mfi wo ho. Ma de wo pa no. Enwa wa dwen emfiri owu a eda wo twen adasama nyina. Owu no eda ho twen me. Eda ho twen obi biara. Tie me message be and me prepare the most powerful person on earth. And I said the most powerful force on earth now. No man can bribe him. Is that. Hallelujah. And I said owu so no why so powerful to the sense wonim wo title ana wonfa wo ne wo sika wonfa wo ne wo debia wonfa wo ne wo hofa wonfa wo ne wo kasia ana wonfa wo ne wo tenten na wo tiatia wonfa wo ne madodo a wo ana wonfa wo ne dodo na se kundodo a wo no monam ana wonfa ne madodo a wanya gu asase wo eso no se embre no su na se wo ba ne mbre no su a wo no wonye bribe. Enti sa this powerful force no sa brand sooner say what they won't cry, nothing can stop it. Obi no betimi esi anokwa. Hallelujah. Ti Yesu Kristo say na sa brand no ebekọ na wie ya one of the signs ne say esen yale ebe ba asasi so na yale ekum ni pantentem beba. Enti no we enti media mechanic say we are in the era of the prophetic fulfillment. A brand commission abem.
Sabre no mu ne ye wo no. Hallelujah. Na me no be che nyame asem e wo Amos. The book of Amos. Amos chapter 4. Maka Amos 4 no. Amos 4, Amos kan sem bi. Na sa asem na me no ye begina so. Na afi no. Ya dey about Amos 4 maka from 7 to maybe 7 to 12 or no. And now 13, yeah, 7 to 13. What say? Amos, what say? I also will hail rain from you when there were still 3 months to the harvest. Now, how no more Nyankopon on Israel na kasa na toda nyame a ni nyanse wotima bibiasi sene ebeya wo betimi atwe ne ma aben ho tie etola na metimi ma ohaw bi ba wotima amane be sene ebeya ne ma ani beba wo ho so. Hallelujah. Tie so wo hwe bebia kike wo Matthew 24 na 14 no wo se ayeya bra ne beba wo se na afa ne ebeka asempa no agegama na manyina danse eno asere we yera ba ntino ebra asempa tre no koso no ebra afa ete ebra bi beso ye ebra ni nyanso ebra beso obi abewu se Bible we eno ne the true word ewiase nyina nam so benyankwa enti afa obi abehya ase se obeka asempa no eno wo se adanse da no adanse aso se adanse die no etre na sa afa asempa no bia papeda na obia de ko obia preach a the Bible no want to make kinkan preach bia no ho no wo say awiye no aben no wo say Kristo ni maye na bentie coronavirus we no nyesa sabre na Yesu ba na we no aya one of the fulfillment of the prophecy. Yes, aya commission but tie Bible say ni panyina ya trofo na mekuto ne be no kwafo eti Kristo nkan sem a embem eni so ye Kristo ni na wo sesa no ma we ba hunu se wo Kristo na wo di na chi no wo ya no kwafo na ne sem a waka nyina bebem eti so wo so be ma wo dan kwan so a se wo se wo kɔ na wo besa ba na se wo ma ya ye twe ni ma ye no. Hallelujah. Amen. Se de wo kan ye nyina sata mo de wo kan ye twe to wo sesa se wo so obesi we beba yale beba na se ye bre so no ye di bi ho danse adi a no wo se wo kɔ na wo besa ba se as 1:9 no Bible say ebra na nyame won kokoro hwimu no na ede ne kɔsoro Bible say na asuafo ne gina ho mo hwesoro di na bofo be ka kire mo se Galilee remember ade na mo hwe esoro hansa na Yesu Kristo ya wo kɔ no sania wo kɔ no sa na obesa ba. As you see him going up, so he will descend. Hallelujah. Sani ewu sene mu se Yesu ya fa na firi mu ntema wonam wiamu kono sana Yesu beba ma eniwe nyina be hunu enti our Jesus will come again. Hallelujah. So somebody say, how prepared are you? Now Amos no 4:7 was it? And I also we heard rain from you when there were still 3 months to the harvest. I made it rain on one city. I will heard rain from another city. One part was rain upon, and where it did not rain, the other part wintered. Enti na nyame ha na meka na wo bo oman wo bo Israel for kokose. Na mo hwe de metime ye. Se metime ma ensuo to wo baabi. Na mo baabi amom won de na mama ensuo atwa ensuo to wo ho. Mema anuane ba wo baabi. Na mama ekom edi mo baabi. Tina ne nyame make point bi e de kire oban no. Etoda na metima bibisi se ne be ya wo betwi nipa. Obema nipa ani aba wo ho so. Obema ye ni aba ye ho so. Obema ye be kakan. Obema ye be sa kotwere sem nimu. Na ahwe de nyame aka ni nkomhya e wo twere sem nimu. Hallelujah. Amen. Eti no was it so 2 or 3 cities wandered to another city to drink water, but they were not satisfied. Now see the nipa me no bom so any say ye nyansuo wo hade a e de yenko hade ko peso ma mo ba so nyina mo nyina akwa ba na me wo hira mo bebre na me hira mo. Was it so 2 or 3 cities wandered to another city to drink water, but they were not satisfied. Yet you have not returned to me, says the Lord. Was it me man su komo demo?
ama mo ko se mo ko pensu anom na so ne nyina no man kai o man na kai se ye wonyame bia wono de tonsuo na o man timi an kai ansan o mati ama me ho and no we are in the era enipa ewu we are in the era no bebre sisi na so enipa bebre aso sisi enipa kai se Yesu Kristo ne kai asem wetu wo se emre bi beso a sanoma we besi enti sanoma we se esia na boye kokose e wo se yesa dwane toa. Yes, we have to come back to the shepherd of our soul. Ya kira chefwo no. I was say yes, Johnny Banning Jesus. But the American say the wise enyansafo no. The enyansafo no there. Enyansafo on this era no. They will know how to order themselves. Yes. One way enyansafo when nyame mu no, they will run to God. But one way sabi, one nimu nyansa e wo nyame mu no. This is the time we call we no ma to won. Eyana me wo Kristo ni because asofo no kra mo timi mo mpaye esi coronavirus na no kwan asofo tie as ebra Kristo ese sankom we no wan kase nipa bia na betimi esi no kwan. There is no prophet, there is no pastor, there is no imam I will betimi esi de nyame aka no kwan etwa se ebem. Hallelujah. Ni ehu se ye nyankopon na yeso no we no kwafo. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Etwa se ebem. Sa amemo na tse Yesu na meme no yaso no wanya no kwafo. Yes. Sa de nyame kan ya na memu a. Sa if what we are seeing now no, if we are not seeing all these things now, na tse se Yesu Kristo ya trofo na so empani nyame se Yesu ya trofo. Enti ade bia na wo twese buamu se Yesu aka no etwa se ebem. Then mo na se busa ne se how prepared are you? Sa eduro me no mienu Yesu a ahoboa be na ya ye betima ka se ye wie ye dwuma wasase we so enti sa ofra ne ba ye benya baby ama ye nkra. Our of hope is all about Jesus. It's not all about the thing that we got on this earth. When we seek first the kingdom of God and its righteousness, now was say what the way you not back one my yen. Then I may a person may know me and yes, I can say you betray a deed and come many. Say we make the kingdom. So we say our name will go into the kingdom. And when the national from home, say we know me and pay and quaja wentuma. Now say to me and quaja wentuma was as well. So now say our names are secure in the kingdom book now. Then any other thing that we did on this earth, Bible says it will be added unto us. Hallelujah. Oh, yeah, me too. Oh, yeah, say, oh, I went to obey. Oh, so I went to, oh, yeah, Rachel, Elijah, Sadano. Sura kwetu aparano na ya rechayo elijebana sadano be era na misra odi na mese mema ensuo mama ososuo anto mama ensuo anto o masase so mema unyeyi aba asase no so na ka medi yese ka mu ba kan na masadane madane mani abamina me menchen na so mama hallelujah enti the air course was asase we so no ni pado wo sen na wo ye nyansafo no wo say the air course no we have to return back to the shepherd of our soul. Jesus. There is a God. There is a God. And you know we are living in the prophetic era and the fulfillment of the prophecy. Well me when he said fulfillment of the prophecy and it was 9 was say I blasted you with blight and mildew. When your gardens increase, your vineyard, your fig trees, and your olive trees, the locusts devour them. Yet you have not returned to me, says the Lord. Hallelujah. Was it moonful crano? Mema emebani emwa beseno. Mama bosuo antangu musuo. Mama enshira ama wabra bodo fotie. Etoda ne enome bia wo jano. Ase nyame ase obo mpaye nyame ntie
ase nyame refi na momo no ebia na babia wo gina no nyina yie onyame pesa wo de wo na si yie na wo se wo ye nyame na wo ba ne nten ansa na wadan ne nti na meka kire Israel for Israel mama ensuo anto mu masase so na mpo mo afuo mpo no mema emebe bede mo afuo no se mo no baye na so ne nyina mu no man na ne moni ahweme le masuka bari yande ti etoda nyame ma ohaw ebe nipa bi so se ne beya wo behu se wo atene beya afi wo twa wani hwe wachi na wo se obwafo bi ne ba bia na ka wo dwan to Nyankopon na ka wo say there is a God anase bia afi no wa bi say anase nyame ya ma kwen so menya no me so nyame ni eno ti na ohaw we nyina atome eno ti na mane we nyina atome za oye okoye onyansane wo nyame mu a nyame ba na wo se dwane ko nyame nchen nti etoda nyame ti me ma ohaw bi eba ne ba bi so se ne ba ya obetimi dia hwe ne ma aben no ti we de nyame na ensema no wo ka kire Israel fo ne nyina ne se wase me ma we nyina atom nti etoda nyame ma no ma we nyina atom no wani aba ho so se ne ba ya wani be ba ho so Jesus hallelujah ya won kofo a coronavirus ba ye no they have run to God and ya won kofo so coronavirus ba ye so no they have run from the presence of God ebiso dwane free na me na say and ebiso adwane be nyame mu and the question is how prepared are you at this era how prepared are you because we are living in the era of prophetic fulfillment ebra Nyankopon kom sha na me nam Jesus so aka ye no sa bra no na enkom sha no eye aduma but how prepared are you say when anything happens you have a place to go or a place to rest for your soul. Jesus. There is a resting place for every humanity on this earth when they believe in Jesus and they accept him as their Lord and personal Savior. And they obey his word and live by his commandments. When you walk with the Lord in the power of his word, what a glory we in all the way. When you do his work, you allow it to go. I hope you know how you can sing this song. You have to trust and obey. Oh, for there is no other way. Oh, to be happy in Jesus, but to trust and obey. Oh, trust and obey. Oh, for there is no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Eti meni aba mi ya na mishira meni aba meni aba ma ya wa ha na ye kaka ye ho tie omuna omuko no ye ntene nsene won omuna orofo omuda yale mpaso no ye ntene ensene won enye ye papa bi na enye ye tre ni bi na mum eye adom na adom meni omienu enti ebra adom meni wono wo adom we mu no what are you doing with the grace? What are you doing with the grace? Don't mess up the grace. Don't mess up the grace. When the grace is sufficient unto you, don't mess up the grace, but take advantage in the grace. God bless you. Take advantage in the grace. Take advantage. And work for your own salvation. Oh, yes, Lord. Don't mess up the grace. Don't mess up with the grace. No. Because the grace will not be there forever. Or if I say a brand new soon. Na say yalian banis and do na say the most powerful force no your own. That time grace is not there anymore. Jesus. Grace is there. A bra obetimi I made up your mind say these things are me na eso nyame no me nya biem. Aturo na me twa no me twa biem. Konkonsana me di me biem. Yes, Lord. Or tiny akayo no me nya biem. Maso ten no me nya biem. Abayu glory no me fe no me nya biem. Jesus. And no ma ensem fantasy can never bone no me nya biem. Aboson so many adu to bone no me nya biem. That is the time the grace is working for you. It's all about Jesus. It's all about Jesus. Work for your own salvation. Work for your. Etitie, say, etoda nyame ye no mabi. Eti wo no say, this era na ye wo mu no, nyame pese wiase mu say.
God is God. Na nyame twi enipa maka wa da say e be yale we ba beginning no. Ye hu ha na nkofo bi ne mo hya se bompa ye oka kwan ho. No mo koto bompa ye oka kwan ho. Ebi no ni ba mo so afa China some places no. Ye wo se mo ko mo from Bible, o mo nya bia no mo kisi Bible no. Ebi ani ba ho so na won so no aso wo refi wo ho ana se wo ho e ba ho so. How prepared are you? How prepared are you? How prepared are you? Mighty men are falling. Great women are falling. Or many are going. And you don't know. Me, so I don't know. Me sitting here, no, I don't know what will take me. And I don't know what will take you. But the most important thing is how prepared are we? There is a place. There is a God who has made a promise. Jesus. That we have a place that we will go after here. Yes, Lord. And the Bible says that place, you know, there's no sorrow in that place. Bible says I reward this place. Bible say esu ni sa place ho. Bible say oyawu ni sa place ho. Bible say yaye ni sa place ho. Bible say owo ni sa place ho. Owo na me no ye suro no. Owo na me no ye suro no. Say ye go asase we so a. Na say ye kwa. Bible say be bia be kono die. Owo ni ho biem. And today the place I want to form. We are preparing your mind. We are preparing you for that place. We are not preparing you to live on this earth. This earth is saying you will be in fact, we say 100 years Kurana. So only 120 years Kurana or for because no mortal being will live here forever. And if you are what better as you so akwa. Hallelujah. It is as we saw there. A transition place. We are here to make a transition. Now we transition now. Others say you are making transition to heaven or transition to hell. Others say you are preparing yourself to go to hell or you are preparing yourself to go to heaven. And you know, dia wo ye bia ya ho boa na wo ye no ade bia wo ye bia obra bia wo bo bia kase bia wo ke bia ene ye bia wo ye bia wo ya ho boa for agent ade bia wo ye bia no sister bra ade bia wo ye bia no it's a preparation to the journey to where you are going. And you say you know you will choose where you go after this place. When I bet you one year and I bet you yabako can see go lodu. And the way bia, it's preparing me to somewhere. Yes, Lord. I'm heading somewhere. Or Brabia made bo and Sebia maker. Jamedi pediaje. Jamedi Abrabia made bono. Jesus. And no, it's leading me somewhere. And who also know or Braben or Bonadia Woyano, where is it taking you to? I find the walk. Yeah, man, be war. Emoshira fafa nadabi yebehu Jesus hallelujah ya man o my be wo emoshira fafa nadabi yebehu Jesus hallelujah yana wa ni enisu hallelujah Paper, Yanara, oh, Yawama, Biwa, Ebushira, oh, Nadabi, Yebehu. We are preparing your mind to eternity. Yeah, Jesus. We are preparing ourselves on earth to heaven. Orofo, dear we be se de ye wa hanom no eno na ebedi echi ebra ye beka ye nse gu yebo enti ama obi mfa ne ne ye emeje wo nkwaje mfiri wo nsem ama ba ma bi mfa ne na da emeje ne wo nkwaje mfiri wo nsem ama ba ma bi mfa ne sika emeje wo nkwaje mfiri wo nsem ama oba bi emfa ne chi emeje wo nkwaje mfiri wo nsem ama bibia wo wiase emeje wo nkwaje mfiri wo nsem because obi nim obi onu to say obi nim da be ba ke be boaboa ye ho enti no enanu ni bra ne de yesu say this ejanu kuto obi ani
nyame ade nabi ato me no anum a saa na ye senti na no na eda kan begin no was David say Awurade ma me hu me na kan na me nyanyansa akoma so obenim eda wodi bewu a ko bobra na ka kro bewu na kwa sesra na kwa ye papa sa na kwa wato ne ho ntade nyina ka na ka ne ntade nyina odi nyina be che eyiafo e ka ba ko so me so che no bewu to be ochecha wase wo wase nyame nhira nyame hye ko no onim so bewu ntino wonim so bewu ntino obe papa no ewu na ka wonya bet when they hinta ye nti wonnim e beti me bat any time say no wifu oba no sa na eba ntino dani dano esem no ya ho papa to make case verse 10 no was say 9 was say 9 no because I blasted you with the bright and mildew when your gardens increase, your vineyard, your fig trees and your olive trees, the locusts devour them, yet you have not returned to me, says the Lord. 10 I send among you a plague you after the manner of Egypt. What you was me yalwa ebamoso yale me de go Misraim so no me de sa yale no so esa bamoso enti atoda ti no bia who know say normal about we are mu no Benjamin will say the majority of the people no they are diverted from him. That's why nyamene sa nyamema sa how we no what permit say emrasa ne beya nipa bebre be fa ho ahu say nyame ye nyame wase na yale na me de go Misraim so no me mani nyina ba mo so esa yale chicken pox owu yale basa na me de go Misraim for so hallelujah. Amen. But the Bible say nyamene so focus on was say me masa how we nyina ba mo so your young men I kill with sword. Nyame was say I tie nyame Bible nyame say your young men I kill. Nyame ne kun ni pani bi. Yes Lord. Ono nyame ne kun ni pani bi with sword. Me mo to toy awo akon ano. Me ma ye kun wona so kun na ye kun won. Emi na me kun won. Sanye be ya mo ni beba mo. Amen. Amen. Sanye mo ni beba mo so. Ti me ma ebinum wuwi. Orofo tie ewo na ekoso no. Anoma na ekoso no. Na nyame chwani nyame chwa den nyame chwa kuma se bibi so se bibia betimi asite pasana na wani aba ho so na mo nan asise ye wo nyame mu no wasum nyame yie me no ngofo bia ngofo bo mo wuwu omo ntade omo shakura ye ntimi nto suit a suit lace a lace kente na so no mo je ni nyina hokọ ntinya de owo na nkwawo anya de owo na betima age wo nkwa obra na wo bebọ no wasase wesuo no obra papa na wo bebọ no enum na nkwa je wo menu aba ma siesi ho ti nyame se ti eto da na mkese nyame yade a wo de twini pa dwen e de aba ne so wase me ma wenum nyina atoto mu na nso man kai me kamen pa ibo ne se enumre ebra nyame nam odom so man nsem we ba no Erade ma yentimi kai no Erade ma yentimi hunu se na chi no ye ni ogefo bi ni boafo bia na me pa bo ne se ka senya esan ya ye be so obehunu nyame a nyame beji wafirim. We should prepare for our soul. God bless you, Deacon Deaconess Agnes. Was it along with your captive horses I made the stretch of your camps up unto your nostrils, yet you have not returned to me, says the Lord. They will return. They will come back to him. 11. Was it I overthrew some of you as God overthrew Sodom and Gomorrah, and you were like a firebrand plucked from the burning, yet you have not returned to me, says the Lord. Eti oha bebre o nyame mane toto te to nyame ti mo oha be tu nyame ma woti mo oha ba sase no so se ne be ya enipa ni be ba won ho so ka me pai bo se wo coronavirus mu no erade ma ye nimra ye ho so me pai bo ni se wo emprempre bra ye wo mu no we are living in the prophetic fulfillment era no ka me pai bo ni se erade ma me no mienu ye ni emra ye ho so ne hu bra ye wo. Because Europe was a Siano, Germany, lockdown or master extended up to March or April. Yeah.
at just stores are sending Yatumuno, Sayatum. Until Opatalia to this online. I did open this apart from Enuani in Suona, in Yatutoton. I did be no better shop. Akoye bio. Etino this entino sab kasatra na na metia abofo bi nso no tie enipa bia your man twin say ewiase we no eyomodia na so monim say omudi 200 years pra ewiase omefiri mako abrofo ni bia your man twin say adana meti broni bi wo say yale na aba ne de is for for the vulnerable ona wo ye hiafo na ekomde wo no omo na wo se komu wenti no target wo omo target na Africa and Asia. But you hear a target no and Europe for the mono target no Africa and Asia. Second depopulation no a nipa dos no ntino o ma population e betina so ntino me say second nipa o mo projection second nipa no o munya ka 3 billion because world population we are over 7 billion o munya ka 3 billion e free mu ko e nipa no e nipa mfise omo ye wiase nyansa omo no mo control wiase no omo nim die mu no se ke nipa 3 billion emfiri mu nko na population no ko munya ya ke emfiri Asia ne Africa ba bi ohia wo no omo no mu wu no mo nko no mfiri asase so nko nka Africa fa nyama asase ndie ye aduane aduane edi omo kura mo hu ni faso bro ni bi so ka South Africa fo munim bibia ye ne ye ma hallelujah e do ro fo ntu ye nipa tuntum we Africa ni a fa sumunami na se Bible se the Bible can say wo besusu wo beprane na opem beto wo benkum na nyamiama opedum ato ye nifa na wona wo susu bone ne prane bone no ye betena se ye ni ahwe adeboye fa ketua e dey no mam time no se mi hwe time 55 na mi wishra pato me case time na so me case for 13 was say 12 was say therefore that's the Lord. Therefore, that's yes. I said, therefore, that will I do to you, O Israel. I said, and Israel, I said, therefore, that will I do to you, O Israel, because I will do this to you. Prepare to meet your God, O Israel. Say, na me yawuntino. O Christo ni boa won, na ko sia Onyankopon. O wuyale eba. O wuyale esan yale ene nam iframem. She say and I'm from say obi hu me gu so a kura no say won hye no smasa ubetimi enya obi din sa so ade anim na so no sakoso mu bia ubetimi enya enti eye esen yale na ekum ni paso Bible say nyame say wa nyina na ebeto won again but was siesie ho na ko sia Onyankopon. Prepare yourself to meet your God. Yenya hoboa this brand me nua be ma eya hoboa bre na say Onyankopon so wonimu wo na se wakwan so nyame ni a mini aba eno na nyame se bebe ma se opem beto obenkum na opedu ato unifa na wo de emmew na wanu nkwa na ade behwe no adeboye fa ketua onyame won hira wanimre na onyame won tene nim nkyira wo ma na adom enye kese maw me say how prepare are you preparation biala wo ye no you are preparing to somewhere mini aba ma obra biala wo bono Obrebia wo bone yakwentu asase we so. Say your papa e do ko papem. Say your bone so do ko bone mentino how prepare are you? This is the question. Eye preaching ya de ama we nanumre. Enti wan kasa no say ko na hwe na reflect. Na wan kasa hwe obra wo bo. Na busa wo say how prepare am I? Na me wo share on tile nim kire wo. E wo Yesu di mu. Amen. Me bo mpaye. Asafa Awurade ye da wase enanumre nso akwanya wodi amaye na anumre nso ye ne wo ma ehiem ofidie so Awurade wasem no se ye nhiem da ne da na ye ntutu ye ho mfo na bone na da mprim ye mu bia koma anumre Awurade ye nam odom ye da wase wodom a wodi amaye ma ye time be hia wo afidie so na ye ne ye nuano ma ne nuano mem ye ma me ne papa nom ye no omo ache wasem Awurade ye mpa bone se asem a ya che ye Awurade e ma ye remfi ma asem no ntena ye mu na ye ntime nka ka ya asem wei na ye hu ahoboa ye ye edima ewiase enche ne betwem akọ ese Kristo se wiase we twem na se Kristo sa woto nsa fra ye ye de bia ma ye nkra ya da wase owura ye hye wani monyam se wotie ye mpa ye na nwumre domboa ye se obonefo na hye boni bi ama obi
se yasese petupetu wo be ma obi se yasese entoyele bi ma obi a enumre wo ye mpai boyi mu no yanam Yesu Kristo moja mu Ewurade ye twa entoyele bere ye twemu wo Yesu dine mu ye di moja ne pepa atwere de boni biara ya twere afa obi biara bra bo hu biara no ye di moja ne pepa ewo Jesus Christ dine mu Ewurade ye di moja ne ye ahyenso de ye di hyenya memma enso se Ewurade ma moja ne enhye Yesu se obi wo fidie so no se wo ye bone na ne bone nti wo bewu a ye sre bone fata de masa oni paro se Ewurade hu ne mobo na Ewurade ma ne nkwa enso wo wanim na Ewurade gene nkwa wo Yesu dine mu Ewurade ma wonya enuhu na bone biara wo ma wo mu biara no wonya enuhu na wonto wo hu firi ho yara wase ye hye wani monyam se Ewurade watie ye mpaye na nwumre wo do ba Jesus Christ dine mu amen amen nyame wo shira onti era nyame wo shira wo pa enumre yakase nyame shira wo pa ba bia wo bia ye maame nom ne papa nso nom yakase nyame shira mo yeda Yesu ase awa ofo se de di kaka no afi no a yesi mu no yafi bone mira ye wuru mu no ye bre bone nya afi no nko a efiri de ekopem se Yesu beba fo hwe wakon ayie se de ne ya apostle preach a wo kan no ade bia wo ye bia nya bia so wo sombosum agai so wo pe heaven akwa wo abayigro no ma basa tantata bia wo ye bia no si obi ahu anyame ahu enti ye bompa ye se nyame se ye nam dwumade so ebetwe akra ma Kristo enumre ye kase nyame Israel ye maame no ye papa ma eba program so nyina no nyame ya adoma next week ye mpa bo no e be start enti no nyame ya adoma Saturday ye so for the program no be ba betudwa ne yakonya me anim wo mpa bom kwa komato ye mba yi kwase bi ntimi nku se nyame te asi be bronsam kwase bi ntimi nya wo hwe sanse ye si nyame nyuna se na de wotie mu no so sene de wo wiase me wiase abronsamfo ne abayifo nyina nkosia na bronsam nye tema se wo hye nyame nsem yi Yesu ye obi a wo hye ne nsem abibi nsem wo ne nsem wo ye ntia tilapia bedi ne nsem wo che nti sana wo so wabra bonete how prepare you ahoboa be no wa ye se ne yi a wo ti we se nkwane firi me no mienu emu a ahoboa be ne wa ye enu ne hia asase we so no ye yese tofe no ye tafreta firi ho ne etwemako hwe ba bia wo kwa beko okra no enu ne hia ema obi nsesa wadwen se de ye papa ne preach a wo kan no ema obi nsesa abrante ema obi nkase wa ma scholarship scholarship edo ko hell ababawa eni wa ho tirati wo hia na ekomu nkunipa so wuwu ma Kristo na ekomu kura ku a nyame se de atire no ensiran ka de wo kan John wa se de minti wo hwere ne nkwa no de atire obenya na de wo kura ne nkwa wo me ho no de atire obehwere enti mo obi na da mfa ne nsempo amiensa bi ene wakono 5 minutes akono bi no emfa ho ko he asamado aba na num penipa na wo so no nyame ba dwaneje wo kra nkwa COVID-19 said ye papa kan ye no ma bebre bet wo na edo ho ato Awurade so na de nyina be dia bo na ebe wie ne yie nyame nsira mo se mo agi atum munko na mo nye ye channel no ye Hour of Hope TV na mo maye nyina ye mo asampa no dawuro oba Facebook a monye na mo subscribe na won share as much you can na wo share no na promote nyame adwuma mo maye nyire ye ho ye nam sa adwuma de wo so kan ye ho abom se amanfo edofo wo se wo ho kire wo no obi ho kire no sene wo se obi ba bi a oda no ye terrible Bible si de wo hu mobroni mobo no o de fem Awurade enti ya kan ye ho abom wo hu ya maame Agnes Champion ye papa Apostle Aaron me pacho Agnes maame Agnes okay se no so far ye de dwumadi na se ye maame Age ene ye maame Lendansa enti no yesra mo mfa mo number no ntu ho na bia obi nipa ne fra wo na opese obe support a na ekwan mo befa so anensa betimi scan beba bedi mo nsema na entoma mo no bibia opese wodi mabia no ade a ye ne se ebia ade no so wa yusu a ebia ne so ana ebia ne so na mum entoma ye mpam ne ye mo me nye sa na yi ohaw free yen so nya enye ne kase ne ketua 1 euro 1 pound yi $1 ebia no is accepted enye ne kase ne ketua mo me ye nyire yanu emfa dwumade we so emma obi ani da so emma obi akoma ntone yem ye ka sempa ne kire nipa no na ye ma ye fidi nipa no so se obi didi a Awurade be hira ye odofo
wontoma na abeboaboa no sika na abeboaboa no ahode na abetata so ne mu bia ne ho ade beko said na otwe mu na meka no ya hwere ye ma mekase pa ya hwere ye ma mekase a wo dwumadie so ye sofo wo the whole Germany ono so ya hwere na ne yesie no ye ma me no so hye fridge said ya dana meka no last episode 2018 for said me wo fase 27 years ono so ko odofo ebra yi wo mene ye brebone enidi nom ne nkesu na na ho ye bompa ya bobi na nkwasiafo no ma ye o mani abre nti wo so mo wani mre no se January ye start pe o mudi nkwasiasem November mudi nkwasiasem nti ye bompa ya bobi aduane ne ye fridi ye ne beboa ya ka boy no kwasem ne ye ka kire wo no dwane je wo kran kwama wani mre mpaabo ne ye bedi mpa ya no ampa ya na wo babi o mo obi o behunu se yes o maka ntokwa kasi nti ye bosampa no hu dawuro wani bre so nti fa wo ntuma boy ye dia no me na nabi na ka wasu usura na ne ma na dikayo because babi adu ne wiase we na nya mire biem nti ma wansu wani nya den nsuro bayifo omo nyina omo ye nwansana ni days ye 2 weeks sana bayifo honhom fo momote nti nsuro bayifo so opeso ko wunya heaven kwa obi a usuro bayifo bia wumura heaven because Bible say ehufo enko heaven wode wanfa honhom amaye nti ye sem nkran say na wotu ebesim no ye be ye 3 days tu so dry fasting kura na betimi afa ye fon to ho na ye nkonyame anim wo mpaabom ne yemfa ye ho nhyɛ ye enhyɛ nyame nsa fie ye wura mu na fie nko a onna wo bedi wura ya so se nyame na wo de ama wo bedi ame empatuwo kyese de ato obi ne nkyerɛ se beto enti no ye ni abre ma me no ne papa no nyame hyiram bebre enti wo ye dickness wo number no fato o maye fato o maye se be ya wo mo betimi aye na ye moaboa no nka nya wo twe ba ko ibesim no ye share story na wo mo ko ye nipa no wo makosia no meme de wo be sa akonya nipa afro enti de ebenya bia ne bechima mo kakra esan sa fe ne ya start ye bechima mo kakra na inim se awurade nam so wo de beji wafiri wa ho hiahiafo ensem nyame nhira wanumre ye dan ye papa apostle Aaron ase se numre wone ye ebe ma nyame asem a mesi mawure mfi obusa se how prepare we ya ahoboa be ne yaye se ne ya suru ye hata we efiri ho na sasi nane a ehe na obekora na nkwa wo mu firi mu a ehe na abeko nyame nhira mo na onka mo ho na se de ye kan mo me nyire ye ho se nipa timi suso nuama so ene nse huna ekoso internet ne so ne nipa ene je subscribe ne nipa 10,000 200 times 500 times bi 1 million nse hunu no na mpra hene ye nyankopon asem wo de mo ka se ayi common sense no mo nko o manim common sense for no mo nko o manim ne yeso yenso ye Kristo ni mu ye me de minim ene de wo so nim ne se Kristo ni nyame do ba ko pe no ne so ne na ma ebekọ ye bekọ heaven wo de me masem ano no me minim bibia biem enti wo so no so ni mu ye na yeso ye mo ya sampa ne ho dawuro ne ma wo hu nko Kristo sumu se Kristo sumu pesa wo ko heaven a ma wo hu nkom gente ne do so do ma hu nkom ye bafode na bebre ya twetwen ye ho ye nyi tight ye bafode a ye nyabdo ye ebinom wo so mo ya doye enti ne ye kan ye ho abom se ye nyina bebom o kakra me so me kakra no ne yetimi de aye na awurade de hu ye mobo minim so we de obi abomfui ka sanse de beboa wo ene ye ka ho asem no nyame ya dom na dom ye so a memenda the same time 10 o'clock Ghana Central Europe time 9 o'clock United Kingdom na 9 o'clock Ghana time na 4 or 5 o'clock so America time no mo different mienu ntino baby ye 4 baby so ye 5 na ya saba so ya besu nyame asem enti mu amwo so nyina ye dom ye kase nyame hira mo na mo me ye nyire ye ho na lockdown we enem no ma ekono agenda bi omo bi ano nyame agina tu nkwa na begina kan akoma to yem sanse ye lockdown no emse April se kusi March emu bia no ebia mo ye hu ye bekoso aka nyame asem no na yenim se enche Yesu beba me pa cho so mfa Kristo Yesu enye wo kra no agye nkwa enumere ye kanfo Yesu Kristo amaw wonim da kra obewu enti no Bible se ye de akoma gidi ne ye de ano so apama konkwa giem enti ye bota ye nyina ne se obohu awurade ye bota ye nyina no se obohu awurade enti se wo mfa Kristo a kan asem ya meka di machi ka se owura Yesu ene de me fa wo ye me kra ne magye nkwa me gidi se me boni enti na obewu ye na me bimbu enti na wo sore ye me no benanti me nkwa na nyina enti awurade boa me wo ka asem wo ye a wonwie hwe asole nyame honhum tim kɔ me mo wasu
na yen kyerɛkyerɛ wo asɔre a wokɔ a wo yɛ bɔne a yen kan kyerɛ no ɛyɛ nsamanfo asɔre asɔre a wokɔ a asɔre a hɔ dem dressing te sɛ disco no ɛyɛ Satan asɔre dwane firi hɔ na wonya nkwagyeɛ kwa asɔre a yɛbɛkɔ yɛ bɔne a yɛbɛka bɔne anim yɛbɛka Yesu ma yɛtɔ so mmienu ɛne wo nkonkron ho asɛm na nam so nkonkron ni hɔ a obiele ne wobetumi ayɛ tenene nyame nhyira mo na nyame nka mo ho awurade nyi mo mfiri de mo suro nyinaa mu o bɔ mpaeɛ ama wramfi bɔ mpaeɛ ma busua Williams busua Williams yɛn sister na na ma wo dwumadie so a waka baabi no ne mma wo bɔ mpaeɛ kai no ebede duro sɛ yɛ ayie so a awa ofo yɛbɛgyina manam na de wɔsɛ yɛ bia no ɛyɛ gidifo nyina ne abetwa hia na Kristo asɛmpa no ho dawuro or say service to mankind, then it means you are serving to God. Enti no ye ho no ɛwɔ sɛ yɛtimi ɛdɔ yɛ ho na yɛ kan yɛ ho bomu nyame hyira wo na ɔnka wo ho na ɔmmoa wo kan wakoma to yam sɛ wo bata Awurade bibi bɔne bi anto wani na ade behu na wahu abɔnefo akatua ma de nipa ka wɔn kan wate ne fa ho twere Awurade so David say ɛyɛ me dɛ sɛ wɔ sɛ me sɛ yɛnkɔ Awurade fie ɛsan sɛ ɛnkwa ɛne anuonyam ne asomdwie nyina Yesu fie na wo nyame hyira wo baabi a wo bia let us all say grace together. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely his goodness and mercy shall follow us all the days of our life. We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Everybody shall non count. Nyame ya adoma na Yesu ama memenda so ebesia. Ya no manu go screen so me pacho is for only empire only for ebia wonti nyame asem biase. Apart from that, and then crofobia have been bebre ho am block home from Facebook. E ma no yesere mo ya engage yesere mo bebre aha ya me powerle enti no mo nye wo mo wo so anya nyame asem ti no mo ba no yesere mo nye mpena twen ne sa no ma no ma nti ni abetena ha enti no so wo fa number no na nye team yi bia ebia dwuma no ho bibia to wakoma so ne ade na se yesa nkrofo ne bidi amesere mo wo frɛ na mehunu sa me block o no nkyerɛ sɛ bia ye mpa akra ye pakra na emom ye pakra ye de kɔ heaven nye akra ye kɔ hell nyame islam nyame nka mo ho kopem se be se hia biem Yesu ya adoma memeda no stay blessed and take care of yourself. Good night. Bye bye.